Ada
Thank you.
you, my daddy. Hey, what's up? Papa Abedu. What's ready? I feel you by your part too. Me, I feel I'm home. Sorry. Drew me so. Some every day. Sorry, John Amos. Now you're poor. Why are they? Chitty say, Akumapa. Any a dream pa. With the bar. Now the bomb pie. Was ready. Wow, amen. Was soon you pie banoma. Would you gently general? There were amen. Was soon in pie banoma. Major church in young couple. Wow. I urge you, D40. Now, one new young couple. Which ever found 12 radisson. Net year with D47. Hello. Found 12 radisson. Net year radity. Ne found a tear with D40 asem. Now be D. Pejan Sakos. Found share radis. This is the last Friday of the month. Kabi be ready. If you had a trouble, so me too. Kabi be ready. And you're ready in Como. And you're ready among Como. So ready, fear day, chap. But so many going to you. Ah. And Mammy near my pants, Sam, home got down. Fauma Shawradinsa. Fawawadi Shawradinsa. Fawa Jumani Shawradinsa. Fawa Setana Shawradinsa. Fayensi. Minyame Fayensi. Fayensi. Ataba. To me.
yɛda wase yɛagye nkwapa Yesu Kristo wona anam wako aso abɔbɔ ya no se kuro makro uma yɛne wadi ahyia yɛwoma dɔyɛ yirawoma yɛwoma ye yɛfiri sia dan mu nyɛ wo nase nyɛ wo nsase ne yɛfiri fa wabasa to yɛn so ma yɛni nkonim yɛnhyɛ wo din animuonyam nneɛma nyinaa wie paya na wɔtwe sɛ nɛ yɛde ayɛyɛ bɛpagya wo franka yɛakɛsɛ mmɔne yɔ wɔwurade a wɔyɛ awurade ma ne siw yie ɔmo w'anim nte ɔmo adansedie ɛwɔ nyame agya ɔba ɛne soso kɔnkɔrɔtem amen n'agya nyankopɔn nyɛ wo yie bye bye amen